Nana Jase. Nibo. Nana Jase Mawati. Yeah, bro. Listen, Nana Hime now to see her. Nana Hime hear me. Pasha. I want him feel. Pasha. Quite. Nana, we didn't so. You quite in crabbing on me for man. What the other song cry? What's on cry? Come I said the previous or smart for. Onje amania honkra. Eti kwa okwa ka chance wa ka kire me. Emma. Adia ode no ho aye no. Adai, wa me ho adwiri me. Oh, adai. Wonim say ode no ho atam sika enyi kuma e de ma me se me mfa nko hye adwuma enwan adwuma ni. Eh, me ka kire. O de no wa. Wasa ka kire me say me nko na adwuma yefo no. Me nko no me ma me nwan ni bi. No me ma me nwan baako aduasa. Aduasa. Me na me ka kire. Emema num ana manso aduanu num. Niya, oko. Atubam. Hey, bema fosu. Ene de mina mini. Da no masia baba behweme. Me free hase ya. Me kwa bobo nyambuo. Me no wanko bobo dada. Me kwa bobo. Wache. Bobo wie ya. Na me kwa di nyan na baba egu. Na mashasi. Ya me nim no kurani. Ya me be shira ode no. Wo shira na wie. Wo shira na wie. So da sani gina baabi kura kamusu semfa ode no ho a. Na nanom ni benya. Omuni ni benya. Akopem sai oye nipa. Wa kire odo. Kire say amafo a di ni fie ho akwane aba ne me nko a o. Anya me nko a. Enye nipa nyina na be papa ode no ho ye. Once people ka say so o ton yare a na anya no abi. Ene no kure. Anka wi ko ameka kada ho asiu da dem. Enu se madawasi o. Madawasi na unya no bibi. Ye kan. Bebre na ode no ho aye. Nda no kure. Minu mienu ya dansefo. Ebi asonso na ebi asonso. Eka me nko a. Na kenye famto mpanyifo enim. Na bia. Na no betimi da hwa to manim. Na yasro mo sei. Ade a ode no ho ye wo kroma no. Eburu adwene ni ti ase so. Titru. Ye meburu ye wo kroma sei. Me de ka me nko a yensro mo na ko mun sini nkoso wo hene wo kroma sei. Obi o sei. So de waka na wo mu. Ewo hwe. Ejuma na na oye no. Wa makroma sem bebru obi ekoso. Ebia ne say. Menya baby ameshi. De wa ya ma we. De wa ya ma me. De waka na no. Oni pa de se ni ben pa ni jo be ye papa ma na mbro so. Nyan sen aduasa. Asa ma uska ade apiso. Me na me ka che obi sika kuma. De waka me no ya adwene pa. Pe na nanom na ya patro mani. Yensiro. Almost so me empefo. Omo ne ho mom de na nanom ma de na be hira kro yi. Na me ka che. Ode no. Ano ho adwiri me pa. Ekwan bia wo se yenso ye fa so a. Ode no ho no so ye de. Ye mani ho se ye ni aso be o ya ma ye no. Wo se ye fa so. Ekwan na ma kire wo. Yeah. Nia. Oche. Ye de ko bo. Me ko. Wa sa da je wo de o pon a. To fa me. Na to afa. Why? To fa me. Wo de wa ye. Oh. Anaro. Da wa se. Perfect. Mama. Ife wenye bwana. Sede obata ni bakasa. Ewa sunjim tina me frɛ. Ye meka ni nyane sɛ eye bewa. Wada woro ma. Abaiwa. Nkomopo tata. Nkomopa. Fatata.
Ye me kan komo pa. Na me chesa waresem. Bibia wi bi sie bia no. Ka chen so ma no honya ha. No me fi me ye wo de. Amamle ne amane kwan so. Otini fi ha che. Ya mi kam na nanom. Komo mo ba. Nanka ife fe. O ma mo ni se ma ho dodo. Oduma kuma de o de do mi ane wa o. Mesrew. Emle ya me ho odin. Na woni ten mame. Na me njim na nanom. Ami o mutata. Ha? Mame. Ba bele wa. Nitini je wo mu. Sa mi ya mi hu ti si mi hu si. Na me ya mi na nanom. Mame. Papa. Ba wa de. Se ka so obi fi na kuma mu a. Me odom ya nkasa. Se mpo ne ya se me ka so me ho ade a. Obeba be. Ena wo to wo twa de. Ebie pa na si ho kwan. Mame se bibia ye emre. Anti ya nche bia. Na banana no so. Ya ni se menyini. Nti no eno pa de mpa be pentema fifia akọ. Anti nyo nkwa na opese me fi yanko. Eno ana maka no. Sa me nkama na mabo awura dem ni akofa me ntuma sini ba akọ. Na me tie mo mfa nkogu ho mbe ye ni fi. Enche. Enche. Miso. Se wo hia na. Omodi ada na se mame pa ba ewa. Oma me ni achi ankasa. Ntuma na ode be che mi. Oh. Ya ada na se mame wate. Mate mame. Me ni chi ntuma ne ho ankasa. Mate. Tete ntuma pa o. Oh. Efe. Na sam kitwa. Mate. Na bona mane. Ose me ni asora me danase. Danase bi mele bi. Ibi so beba. Why mame? Enya, mpo. Asema no guso America. Ya waye no. Eni aso. Mese me Sebe enye ni panyi na na baye de waye no. Se unuya. Eye defo na watina se unuya panyi ni. Mo kire no. Nka obi ho no mkora nka efu onase asase no obi twa ma se kodo. Na wutimi yisi ka kokko poba ko ba ku num. Di ma unuya se je na fa bobra. Na no msha. Mpo. De meka se inwo ni mwase. Yewa ye me no. Miso me yi me ho dia ye adwuma mana peja. Na no mnyo kese. That's me da wanu ase. Also this had you to minuano. Ke ye media e ya hodia. Sanso na de ye hodia. Media. Nya me ye nyina papa ti ase a. Kwanne also ye sadia. Na so ni ho. Na se me wo akonya na se me ye mawa. Me pupu mi ti da. O se me ye mawa. Pese minuano. From ba ko mu ba. Ena ni mitimi nya obone. Tresiro. Pasa agene shotiri. Chema yase. Ya ibio medase. Na no mnyo kese. No so kese. Odi. Me se me kacha. Abo ni. Okwa mechi aso. Mate me kacha. Mate. Wo mesra mi. Obaba. Ade. Onye kuru ma na nya frakula. Ko lala no. Obaba. Batia. Yo. Hey. O boda mana. Na he. Me zara. Ah. Na ba ko. Wani tiro. Na ba ko wa woni. Gabi wonna. Mi ka se wajabi wo fi. Waja. Na wo yo bia ne ne. Me gina ha. Akoi. Sika chuchu dia uje ni na. Dada na. O so chese. Na mi ka se o shebre besisa. Na mi ka se be queen. Wo be ye minim se. Wo be ye ama ye do kra. Ya pon ahini ama wo.
Sen ko baby ya. Nkura sempa de. Yo chere. Ete se edam. Wo je otiri hu. Ete se Otiri edam. hu we ja ho. He. Tie, mama ka sam so. Now ka se ai sa se dia sei. Ai no ne de maam no. Ne be se ma bra bo nyina. Aba we wo ba wi ase we busua pin we busua fo na mo hu bi da. Asrafo ma na etuem di kada do. Me si mo hu bi da. Enya asrafo ma me etum di ko. Chere ne num dwa bi di o Beke chere. ka se obi wo sika se ne nyonko kwa dia ka wukunu ampon de ka bo sika se bam. Apui. Orupa o ya de hie. O sika no no kwani mi an ko sika no kwa na ene de. Be kwen. Mi se woduru ni fia wo siesie o kama kama ama hu sika ni no. Ono aka so pia bon tia wan ka so sika hu no. No dis ka be to pe. Won kire no. Na me nua no fere no. Won kire no. Me kunu nua no. Na wo kunu na akasa no. Wo bibia aka wo ba ko twam sei. Be kwen. Na me nka sa mo chere. Wodi wodi ma am ka cho. Wa se body jo. Body na amre anwie no body na anyi anwie di kai. Na amre anwie. Na atwetwem na asade atuja so na asajo. No kwa de so de tuja O wi ase wo de basa. tuja so a wo totonre. Wa So wa sa atakwa me bedwa. Wo me atakwa me bedwa. atakwa me de me fra me dan akohwe. me ma me wo me no. Wodi ga ka se me sa atakwa me deda. Edi wo ka no a ha me. Na wo so E wo chere. Wate? Watching Segu, Yem said, Yem, na ye ko pensa di aya payo. Ma be musica ko no msa. Mr. Wunye, Wo kurukura wo timi to sanum. Mr. Api, ni kuro den say de hwere dia. Wo be fresh and say won se dwase. Wo kuru. Wo bi to o shebia. Me ko ma to bia ma na da. Mr. Machu de bia. Wa Machu de bia. Dadie han. Wo gure no wa so. Dadie. Wo gure no wa so be ko. Be de me sese me bo people. Say kase ye de ye ho tutu obi efa sikase mu a sha ukuru no otimi fa no ho tutu me dade wo koba wo kwadufo yi aje wo koba ade a wonimi ya se wono da no kra mi juzo no da da bia ni hu so kra anye wo ba ware se ye o na fa papa wo ka me ni kunu na mo asem wache be any pamra ba kina kama ko ni fa me o pe lo sika na pa bia di e di yare ye o pe sika bia di sika kanka sika fisika o wa sika kanka wo mu asebo ma fika o di sika kanka wo mu nkwa sika de ye kanka wache nkwa sika de oba o sayo ofui oba o sayo ofui oh ko hini oba ofui wache What you never can am bra. baba mu fi o be di What ukuru kware wonya bi da ma che nete bom. ya o ya o ba sa me fro me fro o ba sa me fro me fro Na wudi ana. wache Me ko ba ma na we. O ba ma na we. o ba sa me fro na ma bi da ka o ba ya de O ba ma no. E wo chere. oh Kuruma. baby me afro wa mu baby me afro wa mu asu awon ja o mo ase nyina ho wa bodam ugunu we kura na fusa ayi yankura tete wu ya gro no onu bo so da so a wo si hash anu bo ya odo Abana. Benewa. Boy. Masuma mwacha kunyanewa. Ai mampacho me kofre o konti. Oko friend na yere. Ana wo wen. Anai mama so ka kache jase. Oni man ka sei. Na me pesa me kacho. Ono jase hina no. Acha. Nana. Aja. Mpacho mi won semfo bi bisa. Bishabe. Nana yi. Aja. Oso mami a eya me nkwa na. Oh, okwa. Meko. Nana, to de bua me ko afo mu a. Meko twa aduane a me mbre obi. Mbre obi. Udi dwumadi bi hye me nsase me nya eya me nya na. Oh yeah. Na afia de. Eya gan. Nana wa ko ya se. O ade a pese wo de mami. Nkosi da pen. Nana fa de ne mami, ada na wo bo metrimode. Ni mo wo trimode, nti ade nti nana wo bo metrimode. What okay.
Uyo ba ka wo be ye nyubere fo. Onye. Uyo ba ka wo be ye nyubere bigi ya papa. Ben kan kira ye chano. Mo ya die bi aka me de ba ma wo. Na nto ba bi. Ibi chawo. Na nto ba bi. Na on fa mama de na o ka kire me ye den. Ah. Na wo bo matrimodin. Me chewale. Ha? Me chewale. Ucha na mu aduani ni. Nti mo won temfu abi bi chawo. Amani. Achache adache no hwana do ma wo. Una de ma. Aferi ebebi. Ha? Achache adache no nyam do ma wo. Ucha na mu aduani wo nyina tachacha bra ha. Ni ebebi. Men kan keda we che. To chiwe. Wa ba na wa dia. Mo wa achedi ebi do mo abo obodan. Na nto ba bi. Am timbe. Makata acheda wo. Never time catch any children when you are such a gone. Ah, some person me bobram. Me person me bobram. Nti ade no fama me na me fama bobra. Me ka bia o se ko ware. O kan ware semi. Nana, ma antwe wanu a wonfom. Me hwehwem abena na me konya no. Abena ko ya. O so wo ye member sem. Nti me ntwe me ho fi no. So, na me ntwe me ho dia. Ene fa de ko na so de be mama. Fama me. Fama me. Na me person me bobra. Baba mani mo kra cha me ka kira yeche no wa kedi ebi de ma anye yo kra ya be kumi ayo nti kumi kra yi zanfa na bai eni ya sogo che na bai na bai ene cheche di ana ha abuna ni cheche ma cheche ya che wanye ogu me ma cho eja wa kofa O bo matrimodin. eja wa kofa Na nya sa. kofa wani bi de bedi na wa wo chi wa no uyo ba ka be nya bayi achi Kabenya bayi. Ni abemi. Nti ye pa na beno de ayo. Kanya ka. Edi lu wo na bena ho anti wontini nti abena ho ja. Hwe mama kan show. Enye so onua ba na ene me. E na aware mi na enye yi anka me ware. Bamba. Nana. Na ka me ware o. Na so yi ma so. What as ma be member ojina oka. Mebo, mami musa. Ada wano no ntimi fansi wo ba pa. Hwe so wontimi a ekromi a me na wo fodo so. Me a metimi apedi amo. Yukura wo ka na akofia dom Apu. Enye. Akofia dom po we. Akofia wan. Ka me fa wale me ho. Akofia dom po we. Nana. Ya de o ka no kra na. No wa tumi awa ho amanya yi. Akacha do mpo ni wani dia. Me yonku ya me ne namu yi. Ya na chomba chaba. Ya ne nan ya ko akwa no nana. Na chomba chaba. Oni mu nan tie no no wa. Akacha do mpo. Wanja wa mtani. Nana nso ujina na chi. Wanja na chi chacha wa mpa akacha do mpo. Akacha do mpo. Wanja yo ocho ochimu ababolo. No. Na akofia dom po yo ba nana ye ware. Wo yo ba ye wale. Wamba mu ka chombi mani ya migo. Ochi chankanya unyewe mani na ka ba. Nana ka me se me wana me krom hia. O mani ewu. Wamba mu ma wade. Na se mu jin kuma ya me ti o. Nti checho kama biso pa ope. Ni na so. Obi a chopa ba. Obi an se. Wo bo obi. Obi. Na obwa. Obi. Chonyi mna ko feji nche obe fi ate ya. Na na bi, no ka mi. Jo bo ache. Na cha owu amempe. Owu amempe. Ate obu mo obi mechi omu anche ate. Obi cho omu wa. Na wa amanu ate. Na ko sha don po dende na nka. Ko cha don po kra cho ye. Na ko ka no wa cha. Na wujuo. Ko ka ko cha don po wa. Na hwe me se, me onye basa ko sha don po pan ekromi a na hojuo edwo no. Ochi afa ye choko. Ode me ho an ma kuma to me yem sei. Bam. Nso sa Na o ti se. manu madumu na nso e. Yeah. Ejuma mboko de. Na me ka so de bi we me kra. Oh. Eka mini wanka mete bo friend bro. Anya hwe da hofo.
Oh, boy. Tena sɛ na menyɛ no ntoma yi ho adwuma yi na ɛkɔa no yɛkɔ. Ntoma yɛ fɛ pa. Ade asa asɛm wɔ wado. Asɛm de bi wɔ ma no. Bɛwa. Nsɛ maame pɛ w'asɛm paa. Saa ɛsɛ mepɛ wo maame asɛm. Bɛgye di sɛ maame aka kyerɛ me sɛ ɛwɔ sɛ woyɛ na wobɛyɛ me ho adeɛ. Saa? Na meka kyerɛ wo sɛ me ne wo awareɛ no nananom agye atom dada. Ɛsɛ sɛ wo maame na ɛtaataa wo. Sɛ koraa deɛ wɔ sɛ ɛɛpɛ me nananom. Menyɛ na menware na menwo ma no. Wala wo twɛn deɛ. Ya meka kyerɛ wo. Wonim. Ɛnkyɛ biara. Mɛba. Na mede amammerɛ ato deɛ da. Na yɛahyɛ aseɛ ama maame nana. Ma ho nyɛ Hawaii na. Sɛde n'ani esi abere no. Wo maame ankasa nananom bɛhyira no. Ɔyɛ maame a ɛtirim wɔ adwen pa. Na ɔka biribi sɛ ɔbrɛ ne ntoma. Asɛm nso. Ɔsɛ ɔda wase paa. Ɔyɛ ase da. Ka kyerɛ sɛ yɛ mu nketewa. Afei na mu akɛseɛ bɛba. Ade. Foa ma menyɛ na ɛne nyinaa nkɔmbom. Pesa. Amani. Pesa menche. Ni hadi hapa. Amba. Ya mani mfidudu. Puta mani mfidudu. Wai. Basi si. Mati. Nai meba. Opa usi niko. Amesa. Obaba. Echeo. Acho me Joseph. What is saying? Na no madum pacha me hoye na so yi. Adom. Ampacho rawe. Ala no pacha we pieces here, wada o mampacha we nhia no. There. Isi ya ni pie. Ampacho oba osi me hia no. Wada mampacha me ka kire no. Medase. Ele emesre kwa. Bewa ni abia na mo hoye. Acho na no ma. Ana pacha na mpiro. Medase.